Buno one sempre koso wo ho. Buno is sempre koso wo ho. Ya ye ho se ehu entimi nka. De enti na mema me wotia na ye mo amo ho ama nipa ba kwa se me ehunahuna mu nyina mo ja. Standing committee ya tin se bibi e wo se ba asante. Na de koso wo buno de koso wo buno is asante a che hefa yema ye hwed no mu aka ansakra na abeduru ha. Sampa e ya asase a na akura asante hene konje e ka ho ene birepum mu nyina pia pere mu nyina e ponta no mo konje nti nsase bia asante hene disu bia ye nsase o mo konje na tete no ko na se oje nsase na do ho nipa adi ade o ene nti na ukọ kranza asante hene ba kwambafo na kwambafo ne di ade o na sese sampa eye yura ade ya yura nsase ne bi na ye de na domanfo de wo mo ho be foforo nsemu ye wo bron champion no sa tam no bron champion no bad den a kwame nkroma be che mu no na ahemfo bia no mo ye fo o mo na be kun sa kun nti me sa kun we na aba no nyame mo na ne yemfa ma na nsekan ne tuo mkum bi e de mpontudwuma ene abrabo mu nkan ko ene kontokwa ene se wo hene nsem wo den no betima ko pere mpontudwuma de aba na amanyofo na be ye osi akwan amagana fo a odwene ho a onti ase mo de asante be kokon akopa japade de aba wo de wo so de be kwa wo de japade de be kwa kosi place na de akwaje bosia eno ne ade a ha adwene Obiti amanten na ni kro court ajaje e de abu ama amanten na sa ye hunahuna no ho a tiatia mi samiti e na ebeka obi anu a wo emre amane ne mra nyina so wo yafa mra amane ne mra nyina yafa inchira ni nyina so supreme court di sa media Diz qual go to Supreme then will be to go divisional council de intera of info koso some modua so otimi di mani ye na sama jafra so otimi di mani ye na modi akonwa na masa ayomre masa modua so modi masa modua no na sama jafra de court na nane de court na yi abafie nane de court na yi abafie sa almost be 12 years na 13 years na moa motena ase de asem no ba manhia se de sante hene beka eye fana ti se na munim se ye wodoma man hene bi wo ho a obetimi agina mu aka asem no ade na sa hene no kwantene wan ka asem na nsiesi asem ke meduru sante hene ni na wo hwa samodua ne sampa jafra wan pa na akonya ne sem de akonya ne se no ye de agesete no na ye de aba national assembly de aka Bro regional house of choose divisional council na ye divisional council na ye obi din akoso to on nchira ene man bi o wa kontias ewi ani asaka se wo hene ani kwa se wo hene ye politics wo hene nye politics se de wa betimi aye de wo pe no hene no nye politics on so ne man for bekasa na se ye wura sore de ko no se asante region mo bia nto aba ye hwe se ye beto obi enu obeto mo nyama papa de bunfu o enso hie mfa nipa o papa na ye ho za no atopre we kadwa da one day bo se papa na sore se man mindful bi obi odo no bia so som ne bia no nto aba pate no ho no ankasa be na e bia si dawo tama na asante dane man no mo police fo mo soldier fo mo bibia mo na be pa achewo anya asante na be pa achewo Yesu mai Isuma mama Yesu mai Isuma mama Dena ni abra no suma no Yodi abra wana mechichene were Yesu mai Isuma mama Dena ni abra no suma no Yodi abra wana mechichene were I Curiosity TV mene na Black Paris Eastern Asia na etie for mo beka ya 2 years ago eba ya ba beto abeya ana yewura ansasese ku beka ase wa wodo asante na pa asante mayasem e kan no nkwa nkato aba ema MPP amayoko no no omomra emediga na so na yesa de NDC fo ne ba omba start aba betwe ye kwema desi ni nyina de yewura amanyusie mu ampa beka ya nche bia ana interior minister ebeka ase one de aye ahemfoma no anka omomra emeka eyi no ho eye kwema des omeka chieftaincies no ho na anka womumba emebu amayoko no e parliament house na meti na say asem we die enye possible because e ba sante aka na mamrema e ma no e wotumi e wa amamuonum ana say e wo eye asante memu antinti entimi enye possible sla anche bia anosa meka ase etu otutuo owie kra dia ne kra mu no odiko wie eye yewura asante hene yetumfo aye bonidia ne aboye mu ase ye na ba akopɛ
ɔde ne bɛfɔre fɔli mu ɛsɛ ahemfo bia ɛmfa ɛyɛ crown ɛmfa monica mu on bia ɛmfa agudie ɛnyɛ ne ho yɛhwɛ ɔman yi mu nso a yɛwura pɛ ana ɔno nso ɔde agudie esiesie ne ho otimi sɛ agudie fata na nkasa ɔno nko a na asɛwe baaye yɛwura ɛyɛ die wo nso ɛbɛbɔ na adwen ɛde kyerɛ yɛ na ɔno kura kyerɛ sɛ manya mo papa de edi amuni yenso ye di ye na ade nti mo mfa mo ho nsem kra emefrafra kra no mo de asante ne de wo mo bete wo mo ho enche bia na mete ye no na msida bi ese ye hwe ensem anansen ekoso e social media no so eye sampa ensem na ekoso na ese mitwi ben eye Nana Black Powers because ensem a eye titiwfo mienu eye Nana ancestors ku bekaye ana de ewu enso bekaye ni nyina ade a ekoso ewo man mu ma mentwe men na konfo na ye ne ndi eho nkomo ni ehwe ono so na adwenkyira ono so beka afasa ansem nti yenko ma Nana Black Powers akwaba ne emfa nkomo twetwe no entwa so emfama nana akwaba meje so bibia boko ejama da roma yetiapo ede ejano mase na ne yebedi nkomo na before that mamfa konya ne ma o asembe abeka ana wo bi abechia na ni ashase me de madofo a omo media iso Ghana for ne the whole world be madofo wo bia na matamfo so etia wo mo cause omo na de yebekọ yablabo ma konkonsafo se nye omo na beton ya obi akora hu yen dan ni dan nyina na ya ne empa ibo ne se omo nkoso ni ho konkonsan na nipa hu yen say ye bo na Black Power ana sesiraku Black Power ana sesiraku na o train na me ko no bi kura hwe menim obi a okoye life bo mi din e ma obi wura mi din mu e frɛ me ma madwuma wow ento mo nkoso omo ntwe adwuma mela so mo so mo nya adwuma nje no mo ya advert ma me ni ankasa kura me nya advert da woni wo betena se ya ka wo nim nyansa nka bo so wagimi e wo se wutimi ka de wo bosom etie edi wo ho bosom ho adanse e kyere de akomo nankasa wo mu no etie na obitimi hu wanum asem be ya adwuma na me ye nkyere papa na wo so kan kwase asem a me se no kure train ene ya spark no to aso 30 nti wo a opese oforo no aforo onfo agina nkyɛn na bedru time se wo ba be foro no eto no kura wondimi mmɔ ho ne de wakɔ ba bi o se wokɔ ena sese no so no metimi aka se edom na wo Ghana ni wiase ne de bikuta be se 45%. Wow. Me kwa no because enne no obie busa questions. Me nam de saade no so baaye. Se wo ye konfo, wo ye sofo. Wo ye sunsum sori. Ye musa question wa sori ho. To mo fo mo hudi. Nti obi o follow me bia busa questions. Mo to mo so na biri. Ye ho popo. Na wo mo ka se na na masoma obi se o mra ne comment section be man bad comment. Obi busa question a e bad comment. Baby. Ade na nipa mpene kore wo wiase sa wo so ye bema no se ade na kire so ye bema se wo bema tua ho wo se me ade ntina ko kasa me ye bema so simple question it's only nyansa na sa adwene ne mo abie dia ebi ni maami a okobusa sofo question a sofo fifiriti na Ghana fo bibira so mo ka de ompe o maza wonkonko obi se demons pa enye demons sana Christopher tie uhu no Christ wo ye demon wo sofo na so mo ya robbers ena wo se ya robber dia enya na wo mi a me man fa tutu so dudu ama no me ya robber na wo amede ma wo so wa fa mo bra no so ye hwan so ya robber me na yepe it is a me man fa ma wo ndimi ni ndi man fa ma mo ni ndimi ya robber dia enya na wo so ya robber because wo ye hu dia enti bone be na ma me waka na o mo sa ntutu so dudu na ya sofo dia fa na ka kire wo sana sofo ne ka onya tutu so dudu bia na ya sofo dia enti o mo nkire dia enti na Yakobon ka se no me nka obi obedi obi fifire there apart from asore apart from tutu so dudu Yakobon se nya wo dia no afode mu di bibia mu yebia mu di nyame nka ho asem enti se no me nka obi odi obi fifire no se nya tutu so dudu dia ene comment section asofo no me kire se di enti na Yakobon ka se no me nka obi obedi obi fifire senka obi gba for 20 billion kura yen fifiri se obi ebeto collection 100 million kura yen fifiri enti se Yakobon se no men kan obi obedi obi fifiri na se nyantoto so dudu dia
enya na say asori say ayeka because obi ade bi obi de baba asori dem obi en fifiri say me de boode ba ye say me de mako ba ye me tin fifiri say me chair sofo ade say me sori beto collection ni nyina ye fifiri ntine na say sofo woni kwan so ogi sika wa so dem ko ka we ya black ati menye anyam bia to no men kan obi odu obi fifiri ni babrum o bible mo me na me twero ye sofo kura so nyo na twere na me konfo na comfort de ga o de tutu so dudu ko so woni mi say ye ntutu so dudu no ene se bosom na ye adwuma mu obi na wabeda ase okay ene no want tutu so ene ntutu so dudu na say wa hye bo say e bia de oboa me ma o sei na wadi ni bo hye so ene ne ntutu so dudu ba sesere ku say ono no ne pen so ntutu so dudu no de o ma me nko amini ni na 31st bia ne ne nkrofo nyina ne adi afili nyina adwuma o ye no ne adi do konfo bet my sa there we fair ntimi nye ntimi wo don to me enye ye so when the beka say wo ye crusade memma for there shebi cancer free there be ene mirim ene bia yeah no say ba say ye bo for there cancer ye free the free uni lolo fe ko ya sama obi ne mo wo bi na oje dia na no betua ka that's woni brade akweside na na akweside no bi say ye minya mebe bio na so mini lolo free am obetumi aba te lolo fe nko a odo nto ni sugar mla sugar de mede ma na de ya enye ye e wo se wa odo mfifiri to sugar na pe okwansi wansi di ni ka ho oba baba to sese ku no a kire odo de be ye ugodua na wasie ne mu no ye nka de ye obeka gusu amana ye ye no en kire Ghana fo okay se sa conform situation ne de menka asana na kire ye yenso ye de gin tutu so dudu ti wo se sugar no dua obeti ade de wo abrabo na udua sika so se so wo abrabo kwesi ade yenya ya ba bedua wate so wo anga sa wo fie mpo a wo ba o hira so ma wie no kire wo be ye no okwa wa betuma ko dua na wo fie de woni ba bitin de e bedua ne ha ma no abuso bia mele bi ye be hye yanko mo twetwe na se nana sampa ansem wate bi de bi ss bi ho de puru sampai na sampa ye bono fo asase na asante fo asase yo sante hene kan asi kotokoi munko na mugumani wasi wo wiase mu ha sampai munko na egu ani wasi wo wiase mu ha sampa ya asase a ana akura asante hene kongiye ka ho okay ani birikum mu nyina fia pere mu nyina pontam no mo kongiye okay ntin sase bia asante hene disu bia ye sase o mo kongiye na tete no kon na se ogen sase na do hu nipa adi ade wo ani ntina ukọ bono nkranza sante hene ba kwambafo na kwambafo oni di ade wo ko so mo kon techima akura sante hene konje ye okay mo konje ye titimre no na techima ye ni nua akatoa tina tembi otumfo kasa wasimi nua akatoa techima hene nti o mo konje ye na techima akura ya manfo mo kon no obi ani ho obi atuye na tetene ye do wo de bo ani na hwe na kon ntimi nyina mo na wadwane tina do ma hene no mo free centration okay nti dwane no mo dwane ko ya nko pie doma to mpie bo doma no maka se doma ni na bodani do so tena mo ye bo sa ndu nyane nko ba bia wi tina ma bono doma akwhye akiri pa ko no ntine ma mo ko sa kuduru ho na sese sampa eye yewradia yewransa asene bi na ye de na doma nso de wo mo ho be foforo nsem wi on se ye wo bron champion no sa tam no bron champion no e bad den a Kwame Nkrumah be chi mu no ha na ahemfom bia no mo ye 4 omo na be kon sa kon no ntime sa kon we na aba no nyame nwanwa na ne mfa ma na nsekan ne tuo nko biem e de mpontudwuma ene abrabo mu nkan ko ene kontokwa ene se wo hene nsem wo dene no betima ko pere mpontudwuma de aba na amanyofo na be ye osi akwan ya magana fo a odwene ho a onti ase mu de asante be kokon akopa japade de aba wo de wo so de be kwa wo de japade de be kwa kosi place na de akwaje bosia so eno ne ade a ha adwene on se emre bi ba se 1946 na 1949 mo ba ko me refi date no
na ɛko kɛseɛ si yɛ saa tam yɛwuro setu ɛna ne te akonnwa so ɛna yɛwura konfia me yaw techima man hene ɛna yɛwura kwambafo ɛyɛ mankoranza man hene ɛna yɛwura agimambadu ɛyɛ dɔma man hene ɛna ne ɛwɔ hɔ saa ahemfofo yɛ mu ana asa bɛhyia mprempren yɛ kintɔka kɛseɛ si yɛ na nya asɛm ketewa to mo kum pepɛ na ɛyɛ dɔma kusi na ɛyɛ dɔma hɛ na agimambadu na hyɛ ntɔkwa na se kiri na kofa techima man hene beka ho kofa aye na kwambafo beka ho okay na techima hene se wono ne nua ketwa ne nua panyin ne otumfo nti saa kon no nya de so be dey obekọ na yebla konfia me aye na kwambafo won se ne papa ne santene nti nya de se obekọ na ewura agimambadu ene omo anom bemben no e shaase de santo kwane tatu nti se o hwa atike 442 ne no ana ato no yen hwe se emra do ma hene shaase se o keka asante ene ebono amanto kwa esi no wate ewura konfia me ya ano kasada baby na wate ewura kwambafo ano kasada hwan no wate na ano kasa ne ewura do ma hene nti ade si ye na sesi bi any nsɛm ankrɔfoɔ keka o media no so dɔ ma hene ne ɛhyɛ akyire ni ɛyɛ no kore ɛwɔ no kore edin na ha adwen no saa din na agimambadu no ehia the same thing na dɔ ma hene ba wa pɛsɛ din no nti saa kon we no ɛnyɛ enkwala kon ɛna ɛnyɛ physical kon ɛyɛ spiritual kon then so asante twifa wo so asante twifa wo so na me no ade ba ko a aya na ha adwene wo wiase ne se unim no kore na wanka eye bone se mo hyase ka no kore kire mo ho a enkanya ade se we nyina betimi ayede asi ade ba ko a wo se esua ade ne ehunu ne se okọ America mamu a ye won krofo bebele no mo won ko asom mu a ene o mate wo mo ho enye ntokwa se wo te wo ho na se wo se onsum ne bie mu a on ha mfa ho na emom no se ko hia ne mpuntudwuma bi pre na eba wo nya bi so umpane se no sanya amanyofo na ewom ene mra saatam no nyina no mo ye santehene man fanse ken ene mo ye amanyofo prime minister enka domade mpuntudwuma na beko so enko so ho so ene taatam na mo nyina so mo kan bo mu ana mo nyina mo ye asante ni nchichemu Kwame Nkrumah na be chemu enya Bruno East ene ntina amanyofo ni bi kasa na mo kasa tia Kwame Nkrumah no Kwame Nkrumah ebunufo nyina na ye ni bunufo nyina hene wo ho te abunu no obi ade ne ho obono na mu asante de ye wa asantefo nyina hene baako a ye fere otumfo okay ento na betima si hene to hene ba bunufo ni sa de ne bi okay wo ho eno no so mo hwe no mo hwe ne nso de ntia mele be sa question we mabusa question we abusa o mo ntimi ansa me okay me busa o mo se sampan sensem a ekosu yewura kwam Sama Jafra ana yewura Samodua dia konya about 15 years aden o man gaseti no so mutimi gaseti wo bia aden na 15 years no man gaseti no na de manson fanse nkonwa no mienu na pre nkonwa no okay Samodua so otimi di mane yeye ana Sama Jafra so otimi di mane yeye ana modi akonwa na ma Sama Jafra ayomre ma Samodua to modi ma Samodua no ana Sama Jafra de court ai me hu court letter kwa ba se ye ne na makonwa nti no odi akonwa no a enye yie ene nane de court ne ayi abafie nane de court ne ayi abafie saa almost be 12 years ana 13 years ena moa motena ase ade asem no ba manhia sɛ santehene bɛka ɛyɛ fana okay ti sɛ na munim sɛ yɛ wodoma man hene bi wɔ hɔ a obetime gina mu aka asɛm no a ade na saa hene no ko antene mu anka asɛm na nsiesi asɛm no kemeduru santehene nim ɛna santehene so no mbeduru santehene hemfi a wo a wode asɛm ba aye o anya wo na ade asɛm ba aye o wo a wode asɛm na kɔ ɛne mo ho nyina yɛ busa mo sɛ asɛm na mo de aba no mo pɛ sɛ santehene ne na pamfo
omuntre mu nka asem no ana mo se ai wa ebe kwa ama no ope wo se ai wa nkwa ama no ope wo se ai ni asa abusa wo se yetena se ka asem na ankwa ama wa obegi atum wo se ai te se onyi ntum de na do asem ko ba bia ode beko ena nya santehene nko a na tena se edi asem wa hemfie ema ne yeye na ade ba ko a eya na ye mani gi eyema hohoahoa ne se santehene di asem a camera ewo ho okay nti records bebere wo nya se bia de wakɔhyɛ dan ketewa bim ena akyinkyim wonsa ana de wakɔhyɛ patobi so ena yakɔka se kose sɛ de obi wa etimi de ne call police station o se police ni na ka se menka se yehunahuna me ena me gitu mu ahemfie nte sa okay yebe ma okwan ni ama o mark na waka wona na nka nso arsa besi so uwia ni ama we mark ye wia ni a check na ya hwe okay de ya ne dia na de ba ko a mesre Ghana fo a aya na se atemu bi ba aya no mo ntia asem santini be dia konwa 99 2000 ena obo odwa na o se enfonso bi ane nananama ya ma konwa bi akodi di ba bibia ne se sa konwa sam no kɔtɔ ne beduru n'anim o de beto ba bi eda enwa obedi ade wan yi pepepe na o ka sa asem okay enti ma betena se dinam se papa yi ti me hyase se me ye papa no ho abusa na me ko hu se abebio se tuna na asaba because asem we de nka untimi nka umfie yesai wona nanamo adi akonwa na mfonso bi aba mo da konwa kwa man 40 konwa nya odi asena sa konwa na beto wani ma obagya na se wanyini che wona nanana wanyini che wo fa nana ti me wura mu na me hu se da bi o se tu odi kan ono na asaba nti ma me hu se na asem bia onim bi oka aye no kore onim bi oka asem no to no ansa kora na wo kwa kofa body for Friday e aba na ade ba ko ma asante hu ye hu ne se akonwa bia ho nkrata wo manhia because atam no na akonwa ni nyina asante hene ne di so okay ntina akonwa bia ho krata ewo ho na boni nti obo se akonwa na nka dan krata no obem na da ho na se manso bi ba ya hwe busuan mu nkrata no hu se da bi we mu ne di no bo se no makohye nkrata no to ba hye nkrata no be wie nipa no be ba no na akwat se emedia enyamedia danse bi ani ho na we ye no ofa na we ye me na we ye me na nti ba be duru sante hene anim no na ye kotu nkrata no e de nkrata na ba okay ti be kotu nkrata no be hwe date no na ye bia sa nipa busunya we omo na omo nkrata busunya no mu di sa akonwa no nti sante hene de ma omo ade obe kan se wachinchin wonsa ade wakonwa wonchinchin wonsa nye hwe okay na ye mu se ye ho se man hene wa sante ma mu nyina no hwan na ton asase kro ko ma sante hene bi o se fa bu akuro no emfa mere no hwan ne betima ka chense na asase oto e sante hene de ma no ye wo kuma se hene wo ho ye wo tafo hene ye wo bantuma hene ye wo ahemfu bebre wo kuma se okay enti sante hene ne die ne se odi ahemfu ni nyina so na mum oni asase so enti wo ntimi nka nje asase we die e bi asase bi na da nkonwa ho eno kra no odi atototo ha omode ye mpuntudwuma te se bia we factory bi dia ya dia sante hene ko fa factory we o fa asase we ne fa factory se ye ton asase ama se je na residence so sante hene nya bi okay anyo no na krom wo no banyifo ho ne mom ye tete asase na ye te sante hene de to ho se de ba ya obeso de mpuntudwuma no de aye onko ton asase no mpanye hwe na wo sika kura ye se so enti mesere se sansensem na aba no enye ba bi wo ho a aya omontwensan enu na se sesere ku be ka kire me se diama asem na dendenden nyina ne se nipa asesei oda police for security anu nyina no oda no sisi ane ye hwan ye rai yo honu do oda police for nyina ewo sa bono ho no bono no mo de ni mo national security do oda no wo ho bono de o chese no ye lawyer okay ese ku chese na independence awon na ye chama jafula mo lawyer oh ai sam modu ya mo lawyer ene ne aban na mana ye security penyo na hwe security fo nyina so enti die enti na obama sa nipa opponent na one na twe manso no one na ye ne lawyer na o wie ye na ye di asem no wie na akonya bato ya wo de sa ama no enti bede no ama opponent na opeso okokwan ho no ekwan amana ko ye bibia enye yi because say one kura security ni nyina one na hwe ewo ebono ho wono so na ye samodua
lawyer na wo hwa samodua ne sampajafra why pa na akonya ne sem de akonya ne se no ye de agesete no ani tin na de be me busa question bi say samusi akonya ne samodua de ade a aden na 15 years na odi akonya no mantima ngasete no na de odi ni 2 years ye ni agasete no edi entia ana nipa ba akofo ntimi ngasete obi ebe ko bon ho okay ansa na akọ regional house of chiefs ansa na akọ friends court okay am ya gasete no da be na regional house of chiefs regions ni nyina akohia ye no tantin hitim bi ana emu sa regional house of chiefs ni nyina na ewo asantemem ne fine ewo menhia menhia na ho ti menhia do ti menyim firim david ti menyim menhia firim ana mo kwatana mbo asem ho asantene won ka ho mo na mo kwahia mo mra on ka ho ba ye be stress ma ye nyete se NDC ba ye no opeso sesa asantene ma se de sesere ku kan ye no abem ebi sesere ku bia wanye ne bo o se kepe bo kakraka pa ne ye de manse ade se ye ko tu de wo e bo de ni bi ne man de asem na o kan ya Ghana fo antie no enne abem so ye be sere ye nyina ye ba ko ne mo yemfa no kore nto ba bia no kore de eda se ya gaseti nipa ne dia nipa ne ekokuru wa na so oba beje security dia kwa yese kwan ni ho ba de onye wo hene no de uma ne kwan se ye ma ne security mfanko se se abe edi ntino se basa tina santen ne se emre ye ninka so enne ena wo yese yo na chine enne ne asem me kura me free se ye wo me hu se santen ne di akonwa 99 onfa yawo enkasa se sa video we se emre ye ninka so abo bompanyimfo bi din mo wa ben mu amoka ho sa aba wo metimi aba menhia de oh menhia de obetimi aba enso hia mfa nipa o enso mi ne fa nipa o mama hia masante ne mpa mo ne mo wasem bi abaka bi opo be fa opo mfa okay so opo be fa opo mfa na me bo mpa ye se se ye 2026 enche na yakodu 2027 na abato ne to aba 2028 ni wi a me so se pinche be ba akonwa ne ho na ye be hwe ba bi o me de be fa o mbe siesie me se me mpa ya me bo an se santehene bete no sa niam we nyina be ma santehene atene ho die wo be kan eno me ka se bia masesa madwen david me mpa ya no me free boss ampa ya na chew because time na sante dane man no amanyofo be pa santehene chew se yesre fo odom ne be kan edom no na obuane de dom ne ka ho a ye ne ye be prime minister te se de Queen Elizabeth Mukrum UK omoye no na santehene aye ken na wada no mu wie ya munya wie ya na o fa ni twasiri na mu ye na mo de ni nyina no wampa ba oginam ekoma Ghana fo nyina asema me kan yewura mahama aka bi o mampanyini kofo aka bi jeje Lawrence so kan bi se eduru de den asantehene ne sufre na eduru de den so afre okurum hene da David kuro be so na afre me free mampon akuapem na da be na asema si ya o man ya afre okurum hene David o yese me okurum hene ene ya afre na nipa se ye na bro David emra asantehene be ka kire we market for buy we bank e buy ya asantehene ka se mo wo mo bi a mo fa mo me na amanyofo adi mi hwamo no yenya asa beti bonkosofo ne ojeje ntwie bi kwase yampanyini bi a o menya be ka asem se ya nhwe ne ya nkase ntia achiamefo a o mo be ye de ani kwase oye enne ne nsemhunu bi kwaso no mo na ma no na ma baga ma no baga ya be ka nsemhunu no enne mo we ye hu o mo mpo so se contractor yi kwan na nkan kwan a anka wo dan wo se kwan ne tene kan wo dan ya bo se contractor ne no we fucking pa so asemba na mpanyifo ntokwa nkwala mfuma no ntutum unni ma hintasem unni ma bakwasem unni ma mameresem a ensem bi wo ho a yemfa ya no ntutum na me ye me de se ku be ka asem no a manfo adwena nkoso ande abem abem pa ye adwuma so abem se o hwe videos ni bi onyansapo a omo ye ya na ma baba kanta na ba kire se santehene na mo de sa de we di no omo se anya no kura obekom nesi so because obedi na beka so hini bia mfa crown emmo no interior minister ayo ne beka wa hini bia mfa crown mo ne kene no hini be na use crown santehene
mo hene bia mfa gold nsiesie no o hene be na di gold nsiesie no santehene ma obi amfa tuo o hene bia mfa tuo nkura o hene be na kura tuo Yura na so ta say enti wo ntimi fo amanyosem emesesa amamresem ensi o de Ghana national anthem o ma president ba ko na ndi wo o de we see na nanom na di o ma liman ba ko na ndi wo ma sofo ba ko na ndi wo ye na nanom ho a ye na nanom mo ndi wo moja no mo kon ye o mo de je o ma sata na mo we ni eni ma bi kwa ye na ye ma me no ane amanyosem abafo ewi ani asa ka say wo hene eni kwa say wo hene ye politics wo hene ye politics said there are betimi aye de wo pe no hene no ye politics on so ne mind for bekasa na se yewura sore da ko no se Asante region mo bia nto aba ye nhwe se ye beto a obi enu obeto mo nyama papa de bumfuo enso hie mfa nipa o papa na ye ho za no atopre we kadwada o one day bo se papa na sore se mane mindful bi obi odo no bia oso osom ne bia no nto aba wate no ho ono ankasa be ye na e bia si da o tama na Asante da ne man no mo police fo mo soja fo mo bibia mo na be pa ache o anya Asante na be pa ache because Asante region ye we bibia se e kasa region by region yam fan adodode e free ho man fan yekuru na ka be hu nkrofo bi o mbesu bebre na so ta se Asante region dia de ne ni ye we bibia yankopon hira ye o my good o my timber forest your forest they were edua bia de ne be sibia ebo diamond ubenya bi gold ubenya bi manganese ubenya bi silver ubenya bi copper ubenya bi dia ade na mutindi a kire muntimi nkire hwe so na Shatawale mpodo Santehene na se mo se mo no Santehene emfa mo so ta se ono kura na oya nyuntuni a onnim ade ekoso bia wo parliament ne ho nkro ne ba o se wo ye Santehene mo ninye ono wo ye Santehene just ba so ko free nkran so moja ni fi Asante ni pedua ni fi nkran ti me mete pa na mani age pa na ndam ka to nyom ba ko wanti me antu ne nyom ne dia meto ne dem na nya bontin Matiase yatie ni bo enipa nye e ga tem se ne dem so da se Shatawale nyum na meto e be sa be fa ho adi matem na badwem ba bia so ya support Shatawale na mesha ade me wo question me bisa ye ne mi say ohemia na esi ohene o ka kuapema na o ka de o de be fra adane mo fa nche kuapema fo so mo duebo ohema ene si ohene ohema na timi tu ohene ma ne yeyi na me bisa so hwan ne tu hema ohema eye Santehene ene tu hema okay na mpanyimfo no mo wo nkonwa no so na o mo ne Santehema na se wo hema be kasa no o mo no ka na maka na ye de asem na bless Santehene na wo ye niemo ho a Santehene wo ho kwan so o je akonwa free won sem straight wow ereto on se so hwe ofenso hema o ye niemo ho ne be kasa tene so wo swai kon o di nipa 18 na abapre akonwa no na ado mudin akwa hemfie na mo ado mudin kwa hemfie no otusu baako because e dia baako na abetusu no ti baako no na o so ka abakwasem a kire se akonwa no odibie yeye na nipa na oponte se one na ewo ne maame no sa nipa no bibi nti wantimi anwoda ti ho na ma ne kwa yese da bi so busu no umfirim na o se ko ka nipa hoforo ba wantimi okobo sa maame ne din na otimi se wo mo a omo kire ne sa abakwasem no wa meto nkrata kire se maame na anwoda ba sa nkrata na o manhia nti ba ne Santehene anyi keke sapon antum ti na wasan ko hema na di nipa oforo ede eba ene ko ba ti se keke ano ede ope ti afi ne nsenchirofo nhie mu koso na demonstration koso na ne me koso na Santehene to ne nsafre 3 times so wo yale to hwehwe mu hu se onyale no na oje akonya no enti sen kasant offense hema enye ekon no ayi na dwen so obesuai ene aniemo ho na wo ye na dwen so obeya kemra ye wura aje akonya no firi ni se motese age no na wo sen ko dimli ka ba manhia bebu nkotodwe se wura oda wo ma misrawo na me ho mfame o de fa che onana ko ja che no ba so so ne betwe a woni Santehene di asunsulo obesumu watu amene ye ni ni asunsulo apart from say ye nsuro obi a wiase
ɔsɛ ya ne esuro no ti sɛ woni ne ye bibia no ya careful santene na ne bonsa ho na twe wani hwe wachi so wachi ukum odima dwena ba otrim ade na wo nam ha ba me so me ba na wasa me ho no wasa twe wani behwe me ti adwene ne ba otrim na sɛ apra ne bibi ɔsɛ ho na ye chi woni akum ti ye onema bi wo ho a ye besere sɛ enne no nkrofo bebre nim amamra mo hwe no mu nsua na sikadwa ko fiti ase asante tumi no ɛyɛ adwuma na emom so wa mema nhia on te se koto bowa oh be wa de abehu bo se koto bi butu ba bia ne mu ya ne ya papa na de pu se wa de otum se apotro na ebo shenzo na ne so koto ebo wa papa je se oben ho na se we de apotro suni na we de koto suni nti e be sere se mo nim bibia mo fa bibia antrase nti na be se uni proof kawan tum asema unnim enkoka ho ne koduru mpanyimfi a aso be yeshi aboa kokono ene kofa obeyire ene yakosama no ahimfie na kokono ba na topa wo buba ne gen je wajina ni bo ne ni so na se gina ho monchi no ade no waye ebizugura wanye yo na topa kasiesi wo de kokko adu ade abọ no ho atopa na obuba ti ma na be hwe wase mu obi ahwem sanity ya je di na so santehene de nya atopa wo de ba ene wo hwe si yensi yentuma fi na mo amunsi hata se na mo ntem ho ase ena akobasi ti e be sere sampa sampa fo ankasa omunye Ghana fo obi kasi wo mu fi se Togo se wana wana Abidjan okay ekun si Abidjan no betena ho tutra e pushi na na mo do pushi be hye ho ti o mba ene kun sa akoforo wo mo ena santehene sa atam no so de kun bo ani na e pushi wo mo na ma omo asante hu ni padi ade nana sansem we ya wo enti se omo se sampa aye bono a sampa fo de kasa no mo ka omo nka sant David omo ka den and so comment section omo bamra sampa fo omo ma kyerɛ ma ye wate kasa ben mo ma kyerɛ kasa mo ka me de se bono na mo ka omo nka bono omo nka bono to omo ma kyerɛ comment section kasa omo ka no sampa okay se ye bono kasa no omo ka dia omo ka kyerɛ enti mo amaje ye mo santehene kun ye na odi nkunim no wampam obi a osado omo nyina ba no do wahene ba ko di wo mo so ye santehene hu nipa no na yo hene be ye fairness nipa na odin wo modin no so first one eno na Kofi Sono mabusua na ka ho na Kofi Sono no wuye no no ka sa abusua no ena sa na Kofi Sono no odi ade no ono so se Sama Jafra ena na ene so fata konya yo aw na on hwene na wuye no photo ene Sama Jafra e photo so no kre se nipa se on ka no kra why obi o kwasha ne ho akonfo onsura temu dawo David na se metrosi se na makra me yere ne me ma se e kodua kase we so akwasha me ho akonfo na mafa ahoma na o ndo mo nyere menye na se misuru wo am fa ne nwa ai na o because obi o kwasha ne ho akonfo omo dawo nana video ya ba bonta yewe tu chiame ne chiame na nkofo say yewe started to two ede senia eye paakoso hene eche na me ha yewe afa no nkui ebia na onu susu so odra wa ye ma obi nka nkire obi se yewe afa paakoso hene a on maaye paakoso hene ye obrempon okay sante hene brempon onye man hene o okay o yo brempon ankasa tade so aba hene yo brempon de ka brempon a o mo na ti kumasi asase so okay a brempon fo akoso hene yo brempon sante hene brempon ntinya obi ntina ba bi nkase sante hene ato ne nsa frɛ no onto ne nsa frɛ ne ba bia okay ana o mo keka ene na hene na ankasa kura ne ho mfa no mo obi ntina ba bi nwa nanum yana yare yempese ye de bebo dawuru na me to me de sante hene kura frɛ me na menim se papa ne yare okay anya yale a se obetima sori anante sisi e se
chena wo ba hemfie da bi ne ho dodo no okay nana ye de sampanse mo ne besia o bibi abeka bibi kakra metimi aka ne se abrabo aye bo no ye momma obi na ye mfa sika kese emmo abrabo nipa bi a wasi so a pese obobra bia no I was say management me fufu ade ache so nyina medi o sa oh nkrofo say den so baby mo so mo dia na o ma ye cheko onimu ya na be ye cheko fufu na odi asi wo no me fan sha fridge fesi ho sa ne mo kata so ade ache anopa panchini bebre fafra boboso ebe so twan aso twan so ninya ka management ho me abetie mpo ye kan fie na ade ache so amedi banku metumi ye nkwan hye frigim da ebo so me na me da so di wow enye adidie na obedi di bebre no na kire se be wani ate na me de me ni aduane ade ache so da bi aduane ade ache so na nye bola na enemo na aba no ene ya na e dangerous nti se o ma ade ache so a etimi ese wo kidini eno bu o timi de aduane hye frigim na ye brog na wakoyi basa na wasa nkwan no light afam betimi ahaw e woni ma bebre bi wo a te se meti wo sisi e me ya be ma afi na masi so me da singing room me mpra fo ye 3 me dwuma me ye kura mant ye ma 1005 enti me de na mabobra untimi mabobra so tina be ma bia woni sika woni mo ba type a ope at the moment abenya sika no be hu type we dey no mo ade sisi ane de amount ne mo be ma ni sika no no fa adwen be ma ni sika ni chese wagimi o hwe o hwehwe mo na ade o di mutana o be buwa na ye ya on se e to se kamla might we maybe asem ka wono na tie na o si woni sika na o ja no na me aboa na onya adwuma ye na wono bedi ka afrem me mom no be frem me ma ni bitisa ale na sikanti na ja no isi wonya sika ni bibra be hwese wonya sika na nyankopon se wotutu ba yie na wo kosa ba o de mpempem na eba ntisa pese na ofred wo se jaba se satan obisa 500 series ene wanya ma na oba obisa 1000 ai so e bia ne form binti ne face binti oba na ni brisika be ma na ni brisika ni kwaso ni bia no netna okay so ne oba ma bitini na ni brade a ma me prapra wonsa run for your life okay sana so ne oba biti na oba no so ni brade do be ma ni bia na ni nso a ntempa panyifo so bi nware na yere fon kwa be hu be ma bi pa na oba bi odina chem se we dey won fata no ni pani so na so won fata no ba suban mu ni nyansa mu ni akokoduro mu ni mmoa mu no fata no na oba bi na hye ne kawa nti na ye nkrofo won asade nti na ma na wo mu ye adwuma no ene ma na asabe wo mu nya adwuma no wo mu nya adwuma no mu wale ntentam dan wo mu ye omo nya adwuma no mo na nim se wo dan wa mre no ho ase a obepam no ba obi a wo ye adwuma no omo mfo wadwen me bi ti no oba live in life no kwa ne baby okay so ta se na sa me se na bebere si mi ntimi ngwale na bebere se me yire ntimi ngwale cause me yire sikano kura ya wa miti me bi ti just yet na se calculate so me shia no nsem obi no ye na dwuma ba ya bo so amana konenim cause nye de bia na bosom edisika beba so ye business kakra so ye de e ka ho ne mum konfo na nkotena ho fasika shem na obi ntena ho na wonye na mmoa so se me yiri kwat me disika koto bank to me ka nse na sika me se fakoto account no kra me nim de de so because menya oba o nyansani na nim mra de na ka se o sika na do so ntimi meet bi ono no meeting bank ba bia so otimi just talk na me nim wow osibia store bi be da ho no so moton o iska ne bi ato oto ne sen o se bi am to be 8 billion na 9 billion is problem bi en ho sika ho be tuma fa ne mo se ai sa na me ne tie so enti be sere se aya yensua kwan ya be fa so a ye be yetu a yetu wi ye wo fish pond wow
na ye fish pond nya baako ye obi a etimi fa enam be se 500,000 wow ye hubi ye hubi na se opebie abrochire kura na pesa se kura ya hase ye sifo a edi be sisi mia se omo nya adwuma no ne de nam na ba na waton wi na odi sika ma ye na mom otoso na de ne wantu ya kire be ne nya prabide ne be dan woka and welcome idea wo ni e sosoro ku yeah pese ye boy youth no ma youth no nya adwuma ye den eye na ye nam no so ye ne ana ye ho wow enyenyan utime we ne saa de nkatwade ene nkyene hohoro ho kama amanyenyenyan na firi ho na se wo pese wa ankasa kora no wo ba begina ho na wo ho ade a akwanya wo ba bia wo beda nyina no ewo ho na factory no wanzima wow no emu kwa sana anye de bia mkutuka hwene ha nzima na ye wo sa factory nam factory ne de ewo ho na ye sa training crofo a ombeso mu bie fish pond ni bi okay so wo land wo ba bi na pese ye mla wo amwene ni bi na ye wo mu ha ye training sa crofo no so okay se me toka men kan kire msa akomo ne nko side business ewo tema we ni mere e kra mo ne anwa e de ba sani asa ye fish pond sani asa ho fish pond ye se tu se be fa ku se tilapia na kra dia fe ne ye be ye tilapia no okay ye wa land bi wo nkwanta kese okay almost 8 plot ye de be ye wow na o mame ye mobra ni en kire kwan nipa so be fa so be bobra ma na si na kwan ya be fa so be manage because so no about ya man to one money ho kakora be 3,000 obobo so person o yere ho ye fe nko ade kan wa manage no na o to akatu 2,000 e man no so nye ba ko pe wa so be shi die bra na bebo no wiase o mo bra bia ba sa fan ko she baifo wan kasa wa expenses no onye bebere timi ba ha o so ye bibia enye ye etimi tena se ne calculate na adwuma no ho se adwuma ni sika wom ba kwan fa so yusu sika no ene wonya sika mfanto ti mesra me fan fo nyina se se o pese o hu no kore o pese o hu kwan fa so ba brabo a onim se o pon de ko so nyina me nkan 2 billion da 2 billion anana de asembe na one ye me kama boson e kastie kura me e kan yankopon hwe nyina se physical 2 billion se me kan ato me ankasa me nkan bi da ana bebere nti ase sika ne ba ya de hye bibim okay ene dia sort ase me dip se man 20 million kura free me wona ma hu ade am de ya na bofu o se tembia ne ko hye bibim so nye sika kase se pe be 10 billion egu ansa ne abobla unya ko fa no we ni mo adwuma keto na wo hye ase no na nanom be hyira wona yakopon ata akire na afi bibia yi abusia na netu yefo bebre opese one na nane nkomo so na number ene industry ne so betima fa na ne de nkomo no serew eboni ni de kwan so dia na kan no se yepe 500 subscribers dollars no mo meji o subscribe $100 yo mo meji na yesa ye de kwa share fish pond adwuma ni mu eze nya support de no kra de mashasi etua wasate etua samate mo so ya se monya na mo ye meji ye de wate na yesa na seja ye ya ebe ha dwen pant mo ma brofu bi a o mo yada me na de abase me fama me subscribers okay wo subscribe ya no atwere number me hu se wa subscribe egu comment section na se nipa 500 ne duru ya pe ni ahya se yeah ye start etua on se hya o nyansapo ansa ne be hye mo de na se nyansapo ya hya se etua ewie ye so a mo asi ye be sa de fofora ba na ya fofora ne be ba ne de ano se subscribers na si ye ko yempon yo internet busia said na kan pani edwale wiane nsasa hwe no obiema ye be ka e dia atwaso nti ye be se obuni ne de kwanso mo ye ne sa emfama ye kama ne bibia enkoso maye na mamemfa we ntwam me rafi abro kirefo ne bibia bire frɛ me se sugar no omo betimi atobi aba nam so mama mfanto sumani ti to se ko anim na homachi o ma mente se
So ubenya obi a obeto ama na ba. Oba be gina ho e de odin no de abeya ama. Okay. E ya brochirifo no. We mo pa nkoto wonche we kwasi adanko a. Ye mfanto wonche. Mon tra sem be post ne. Ye be post ne. Na o manya ahwe na mfaye. Na o mo no so oba so ofi se untimi emma so na wonya obi a check sugar bo. Okay. Na send ne ntoma. Okay. Na fa odin ka ho bra ne mfa nua ma. And it did ye pay a credit and it didn't be I. Oh, there be I say local name. Okay. Nya brofo ne ya mom ya. What you kwesi sapon a. What kwesi sapon. Din no ne hia ye. So, and na obi wo so a ono ankasa woni fie wa abrochira. Na o sende ne sugar ne sika na. Ba bia o tie no betima sende lolo fa kan ho. Ne akwakwa enye chena ne nko a. Okay. Aye Sunday no nko a enye se Sunday no nko a ya wi. Okay. So pese nkodua bi wo fie ma wa. Obekwa. Eno ane se tofuwe ma ya. Ebekwa kodua de ama o ekoso a ebe fro be video call amo se wo fie ho a. Ya dua. Okay. Ha, ne mo pese dua ne hasoso ma wa. Be dua ne fie ha ma. Okay. Ebusia na ne hyehyɛ da obi a won kwan so ba bi atale ne so de sele na kan mufti bia otimi hye e de ba na bibia etima momra na momahu na sasere kuna mommom ne ye ne nyina ni akosi de owi a wahyira yen e de aka wona ye bibia etimi aye kama e de ama ebusia ya kram Yesu mai mama Yesu mama Yesu mai mama Yena ni abra no sumanu Yodi abra wona mechichine were Yesu mai mama Yena ni abra no sumanu Yodi abra wona mechichine were